wanwe nyamie da kwa mate mudanwe badieni da wabudana mezi bababra wadi wasra ni anwa sebo ya baba so yada obade nyankropon ba se ya dombrempo ase e wo yie ne Bible ne adoye a wa ma to yen orofo a wote menkan ba bia wo bia si utrase na me ne wo emompaye odimafo Yesu Kristo yada wase na anopen so so anyane asomdwem amen onko ano mfuna ye krado se wasem ombetie amen empa bo ne se wona modom obro adom nyinara so ema obi a wote me ni bia na bedane wurade nyankopon wonne amen abobi biara woda yare yam paso obi biara ohawa mane bi woni mu no ote wasem yi a odoma yaresa aba amanon misrade mewi ase nyinara nso se wurade Yesu obatwe wo ma ye betumi asom wakwa kodura wie ne wankyereba na opie wani monyam betiam se musuom ka wi ase a wonko ane wonfona yade ho dom na ma wonhyira nka yen adom no nti amen amen odofo a wotie me enne anopei me chia the word of life 7 day fo nyinara takradefo agona nkwanta mu nyinara me di nchia efiri osoro edema mu nyinara erade nyankopon hyira enka mu nyinara amen anopei wa wunim ebono numbre so seidi a na twese the word of life 7 day ena yedi ahia mu headquarters adesu said the mu amonim no ohwe ya kira kwan a opposite waterworks obehu ye wo ya sorry dance wo kama ohwe obehu ye wo ena anopei me no eba be chenyame asem kakra osomafo apostle Isaac Oponie eni me nua berema osofo same ena anopei ya di onyame asem ebre ofefefe misro ye krado
ne tie nsɛm a ɛba because ɛsei deɛ ne ɛkɔ so ɛwɔ wiase nyinara ne titiru ɛne yɛ mmɛn mu no ɛyɛ awerɛhosɛm sɛ yɛadane dane nneɛma nyinaa ani ɛmmerɛ a onyame hyɛɛ nipa na nipa ntimi nyɛ dɛn ɛni so sɛ baabi ɔkwampa ne dane yɛse yɛ mfa so adeɛ a ɛyɛ nokorɛ ne adane no ne ayɛ natorɔ sɛ deɛ yɛ fitaa kora yɛse yɛ tuntum sɛ deɛ ɛkɔ so ano no nti nsɛm no deɛ yɛbɛka enye den yara ye benya bi e dia ma onyame ma me pacho yan hwa asem bi e wo difo Jeremia etinkron ni nchechema ye baako e de ko me pacho difo Jeremia etinkron ni nchechema ye baako kanko etira sa me se Jeremia pa ba wona man che eduru baabi no na odifo Jeremia a ye suma no se ombra no mfa asem emre nyame ma no eduru baabi na afi wa pa ba adentia efiri se wansusu na wana anwene se ne ekoso no ebetimi akoso se bronsam afa nipa dwene nomum wa fa nipa nomum to extend say enya de a wo mo bi kwan emo aya abetenene da bia me kasa sori ne de bronsam oni tumi so obesi wo kwan obema wo kwan sa sori ne de ye den ko nemum emra wudi so a ebema wo be ye nyame ba no eno eno takr se de be ya ubetena sori de mo ubetu ntutusuo dodo ubetu correction o maso aforobodi ubetua ubeye bibia de nenso atemu ada no enya de ankwaje ye den ewo ho ma efisa mra wo nyankopon ahye no watumi anye den eni so ene hwede ababeto man Ghana sika mpo ano Ghana eye ma homete na eye ma reho enu nti na me ko tu sa asem we de kire wo se eduru bibi se ya na ekoso amodi for Jeremiah opa aba ewo ne man ho se wo man Ghana pa nimdia man ete se nyame akyekyere wo man kronkron Ghana wo man a amanonefo nyina te yenka na omo abohu enne o man Ghana sebi yenso bra yafanie gay lesbian adenti na wo se eba ne se o man kronkron Ghana empanifo nsori waka na wonfa wonan sifom na omo nkyere amanonefo ne se ye yesu no enye sa nete ye mban no enye sa nete efisɛ Awurade Nyankopɔn ka asɛm wɔ Genesis 1:26 ɔse ɔno no bo onipa wɔ ne suban so sɛ ne sɛ so na firi titimre mu di ba nyinara ɛdeɛ ba deɛ ɛne sɛ bɛrima nkɔfa bɛrima to na sɛ bi ɔbaa nso nkɔnkɔ sebre ne nyɔnko ɔbaa enimu saa enti anopai yenti asɛm ketewa bi ɛwɔ Jeremia 9:1 no sɛ Jeremia no afɛdi ɔpa aba wɔ ne nkwa ho yɛnkɔe pacho se samitri ye esio Jeremia se senitri ye nsio na meni esio abra na nani eye subura anka mesu o mema anka obesu amane man papa no awia ne anajo yanko o se wori nyai semirinya akwantamfo asia ye esreso e wo sreso a anka be den anka meja me man ho anka be jane man ho na me free won chan akọ ye nya ba bi pa nanu no bi kan se ebetumi kura Ghana se de ekoso no anka yenton Ghana na nka sika ne yenche no bi amfa ne de enye den enkonko bobra efisa de oman ne ko ne yehu so se de oman ne ko ne de sabi ya pratete nanso ye wa Kristofo bebre ewo mu a enne wiasefo sa nanso Kristofo yenhwe Kristo ban ensia no ena sori ne de wokopa nanso wokoba wiasefo ne ye nanu ano ye den oguso ti se de ya dane church goers ye kwa sori keke emra wo nyame ahye ne yenye den yeni so etodi for Jeremia kan wo se na nka menya baabi pa so ya anka meja me man ho na nka makọ no makọ pe baabi atran koso every say woni na ya wore say say wo hwe o man Ghana mu a aware say ye pa wo yire ma ne ho kwansa bi obi ba hwi ni sesi ya aware say fo nkoto na ekoso yanko konkonsa fo asafo say nkonkonsa ena wura sori dem ye wo mo mbedi ho nkonkonsa jama bebre kuro ntimi nkwa sori na wensu kuro efiri hifa bebu say the bronsam etiuni ade na chechiri ni yie di ame nipa de oye no say onim say eno ano no onim say de obeye bi obekọ heaven but entenesa enye sa akura nete odofo enne me kasa kiro wa Awurade Yesu mu se me pawo chew ede die mo buom ne kasa pem se wofa Yesu afa ne ye hwehwe mre Awurade ahye ne di so amadaache wanya yiraba because ebeye ja se wo beboka ubesiesi won kama akwakwotene nyame fie na eda no bedu nkontabuo da ne abubodin na ye beka kiro se wodie minimu udin nyeden enim eda no na hwan chan na udwane akwakwoje moa uko benkum na se uko nifa mesra oman Ghana enye ya de ene gay enye ya de ene lesbian aponche yenkonko bisa mponche se free se aponche ba ni aponche bema ebe wi ase no da ben wate sa aponche bema akwakofa aponche bema ebi ni ho
Bensida. Aboa mpo. Nanso ene hwede ekoso. Aya reho. Mesrawo se obebom oho modene. Na obetwe ho aye de afri bone ho. Na obekọ papayem because they say there ya de ni nyina funtam. Obi enti obi a ya ni wa ye den ope. Nanso enye den ara. Hwere ya asem a wo ka ne de ebe ye ho one day. Sir. Umpew atemu da na ebe ye den ebesi. Sir. Anche ni ekoso nyina kire ya wie ye. Pacho kenkan koma me. O say na wakonto won tachirema ene ya kuntu ya ntachirema ene ya di de ba de atro ene nipa nka nokre ono atimu se nokre ni nanso onka atro nko a because o ka nokre a onwa ya hi ene wo adwumam na connection bi ni na wanye bi pe ekwan ya befa so ebeyi wadi anase ebetu aduro ni ebeku afiri adwumam wo no ye befa sa akwan na so ene de ekoso wa no kanko o say na wodi asase so to me ene nipa di asase so to me wodi nokre woni ma nokre ene ye ni ma nokre why na ka nokre kanko o say na every ofri bonimu ekobonimu Ghana fo ye free bonimu na ye ekobonimu ye free bonimu na ye ekobonimu ye nko papa mu da ben no man Ghana ye betena se ni ye betimi adwene se afedi ye papa yonkoto ni ye pese ye den ye adwuma ye fu bebre dealing nkoto ye nko to aso o say ofri bonimu ko bonimu na me de na onu awurade de woni me woni mu no awurade na onu awurade na num asem ni onu obo ye na ye nimu no ene ye ne nam abosom so we fa ha we sene ya anu nkoto se de so nipa benya wiase ahonyade obenye sika obenye nimonyam ye bebo ni din enu na nipa adwene ho nemum ye nkwa no a wose adwene ho ne de ene de se de eni wo kura ya to atwene ba bi kura first pa wo kase wo kenyame asema adasa ya so etie nsam wa ye den ewom na o manya nyame mu suro na o matumi de atu anamo ene de ente sabi ene ya to de nyina ye den afra to obi aya ne o ye den ope nanso enye den ara erade yesu no be den obeba betue nipa bonefo so ka na no na me bisa o na homachi ya woda wo kete so ya woda wo mpa so senti se erade asane ne anopa yi a obekọ ne sen ayen biara ugina pen ne sen ayen biara udi won kwangomanum ayen biara ntu aheman no be kobini na da no so de so anya nkwaja ma okra dia ene na chase nkwa mewi ase kra nkaye to asoma me kakra bi ase bi o ma honya ha verse 4 ko ase mo hwa mo ho yie ene no mo mi anhia ho yie onyanko no mo ho bebrebe akoso nyina ya nyonko no bi se mi egenyo na sika manya de enye sika keto o se ya wo be hwa me ka bi amakwa akoto aye de bremi a na ma te se genye o genye sen tale lifestyle we dru ba bi anu wa sakra mi de manu ajaye o nyamiti ande se atwam wo de sa anu wa ye hiani brabe se nko yelan cruise bi amakwa akoto amede aba bi si wo enye yize sika wom tipo mode na bra e anyonko sem keka na ato ni trim na je ono nso gbura o nu akwa akodi akiri na no obi betena Peace FM ye hu ne mobo adan na ma ne hu ne sen a ote wo nyina wo bo pampers be ma o wo pampers adentia said wakoye ge bi ma abrofu ya hwene toa ma ne to ntini hina ya dan atete nti obekọ toilet a o na toilet na eba akoye se jama ya connect electricals bi wone to nti ya na kire se wa flow di agum nti ba bi onam bi ya no wa bo ne to pampers awire ho sama brand e na wuji wo wiase eniema atwa ye ho ahia nyinara no emu de won kra na wuwu mpo a wo de beko ka adan kokofuo ejapade hudu nyina ye mfe bi enko nti adenti na wonto obo ase no nyame nhire ye nipa defo no emma wabra bom na wo nenam echini epemwa ebeboa wa setena we mu na wure afida ache nkwaje odofo nneme kasa chora say man of God se obesesa free bonim be kotene ni yem efri se ye ni bre sesei wo hye ne ekoso a wo da ya sesei na ade ayere ache ni nyina e kire se ampara owura no nam kwan so ye den eba nti obi anya na ho boa se ye wo akwanti obi a ye ba betu je ni bi da yanim nti o si ye bomoden se ye ba hwehwe nsam onyame aka ne ye di akire because onyame asem na wo de bobra etimi si wiye kan kakra ma me ne enko o se na obiara mfa ne ho ento onua so obiara mfa ne ho ento onua biara so ko o se nsisi ara na wosisi efisi onua bia nsisi ara no ye den osisi kan verse 12 ma me ne ntwetwa ne ma so ma honya verse 12 o se Jeremiah 9:12 na ha o se hwan ni obayansa o se hwe se de ekoso yi a obeti yeyi ase hwan ni obanyansafo a obeti ne ekoso yi ase ko na hwan ni de awurade na hwan ni de awurade anu akasa kire na obeboa ni ebeke nyame asem me nipa be sakira ene hwan because ene ba bi obewura bia no ensori ni nyina bebre fa kase na tumi
ɔde tia mu a na kyɛ sɛ nipadɔm gu fam ɛno ana adasa ɛhwehwɛ ne mom yɛnwene nkwagye no sɛ daakye yɛwɔ baabi wukɔ daakye yɛaka wɔ twerɛ mu sɛ atemmuo de bi bɛyɛ dɛ ɛbɛsi na biribi bɔne bɛba onipa ndwene ho to asoma me kakra ɔse kɔ ɛdɛn nti na asase yi ade nti na sɛ ɔman Ghana asɛe ahye sɛ serɛ sɛ deɛ yɛasase yi ahye sɛ serɛ obiara ntumi mfa so hwɛ na no atwam yɛnyɛ mbere so kakraa bi menyini bi akyerɛ so nanso mahunu bi yɛdɔ afuo a ne yɛahye ne yɛapam wobɛkɔ no ade yɛfrɛ sɛ mɛnkɛn yɛnnua wobɛkɔ apae sɛ yire ntɛn na mɛnkɛn ayɛ afuo yi so ma wobɛkɔ ne nka nkomemmere yi yɛwɔ mmere baako bi korɔ yɛfrɛ ne pempraa wotutututu a na wohwɛ na ɛsa wode yɛka pempraa kɛkɛ asa magic wobɛhu na mmere yi sam hɔ yɛtumi tutututu akwati abɔntene so na mefire no mansifoɔ yi ɛbɛtu anwea bi gu hɔ mmere fifii so a ma yɛde bosome miɛnsa etu mmere yi tu mmere yɛ nsa da ne nyinaa yɛ nyame tumi nanso ɛnɛ ɔdɔ afuo ano wɔ spray nti ama ne papa ɛwɔ asase no mu nyinaa ne nyinaa yɛ dɛn ahye ne nyinaa ahye nso ɔsɛ yɛ dɛn yɛkɔ back because Bible kan sɛm bi wɔ Jeremiah 6:16 ɔsɛ yɛnkonko gyina kwan so na yɛmmisa ne yɛnhwɛ faako atete atempɔn no ɛda faako kwampa no wɔ nanka yɛmfa so ne yɛbɛnya home ama yɛkra nanso yɛsɛ yɛnyɛ dɛn yɛmfa so nti sɛ deɛ obi a ebo hyia dom obi a ya ne ɔyɛ den ɔpɛ but Kristo ɔbɛyɛ den ɔbɛba enti me no mienu a ɛna no pɛ wo temene mesro sɛ ne die mobuom ne kasapam de Awurade aka no ɛno na hwehwɛ kyira kwan ne di so because ɛnkyɛ ɔbɛyɛ den ɔbɛba Matthew 24:3 ɔka sɛ bi wɔ mpakyɛ otumire kama me paa ɛbere ne ba bɛkɔ awie a ɛnneɛma bi ebesi na yɛnhwɛ ɛne ne nyinaa yɛ den ɛsi nti wahoboa ne sɛn ahoboa bɛn ɛna wo yɛ ɛde atwɛn Kristo Matthew 24:3 kɔ Matthew asempati eduonu nan ne chiche ma ɔyɛ miɛnsa yɛnkɔ etire asam sɛ Kristo ba a ɔbɛba ɔsi Kristo ba a ɔbɛba biem waba o ɔkɔ ɔbɛsane aba the second coming bɛba kyɔ kenkan ne yɛnkɔ ɔsɛ na ɔte ngo bepɔ no so ɛbɛ yɛ agye nkwa Yesu Kristo te ngo bepɔ so ɔsiafo ne ba ne nkyɛn ɔsiafo ne ba ne nkyɛn wɔfa baabi ɛwɔ ɛfa baabi bɛka sɛ ɛna ɔmba no bɛka kyerɛ ne sɛ kyerɛ yɛn Awurade wo preach na deɛ kyerɛ yɛn dabɛ na yɛne bɛyɛ hɔ Awurade dabɛn na saa nsɛm yɛ a wokan nyina ɛbɛyɛ hɔ kɔ ɔsɛ na ɛdeɛn ne ɛdeɛn ɛbɛyɛ wo ba yes sɛ Awurade wo ba bɛba wo ba bɛfu atɛn a deɛ ba adeɛ ne ehu a yɛhu sɛ wo Awurade wo ba ɛde ba adeɛ na ɛbɛyɛ wo ba no ho nsɛnkyerɛnne ɔsɛ Yesu bu ɔsɛ hɔ Yesu Kristo bu ase wɔn sɛ ɔsɛ monhwɛ na obi yɛdi kan monhwɛ ne yie na obi anaadam ɛnɛ naada na ɛkɔ so ɛnɛ wɔ Kristo mu di agorɔ a busumuni bɛdaadaa wo ama wobɛfiri Kristo mu ɛnɛ sɛ wadamfo ne busumuni a wowɔ haw because ɔbɛdaadaa wo ayi wadwen koraa yɛ dɛn ɛfiri Kristo so ɛna ma obi koraa ba bɛtena TV so sɛ there is no God nyame no nti wiase kakraka nyina ɛfiri pumu na pie yɛ anaa ɛnneɛma ahodoɔ atwa yɛn ho ahyia ɛfiri zongo a na ɛpie kaka anaasɛ ɛfiri ne ɔdi so yɛ dɛn ɛwɔ hɔ nanso yɛsi nyame ne hɔ obi aba bɛtena TV so ɔsɛ common sense ɛna wɔwɔ common sense na common sense na wo kan me pa cho wo question am ibisa say why na de ma wo wo free him fa na wo be ye nipa a wo be nya sa common sense no adofo mo me entrance na yanwene na bre no awie du kenkan kɔ ɔse na nipa bebre edimedin baba be ka say ene Kristo ɔno ni Kristo no na wadada nipa ɔbɛdada nipa bi ene na da na ye den ɛkɔ so nsɔre ni bebre aba emfiri Kristo kan kɔ to aso ɔsɛ na mobɛte akoni akosam monhwɛ na makoma yɛhwɛ ne akoma ntu efiri sɛ etwa sɛ bansa na Kristo abakɔ nanso awie na nkasa na nya nuru because nneɛma bi ka ho a ɛsan ba bɛ bansa na Kristo aba to aso ne yɛnkɔ ɔsɛ na ɔman bɛsɔre ɔman so wobɛteɛ na ɔman wei ne ɔman wei de abɔ ani kɔ ne ahenni asɔre ahenni wei no ne ahenni wei de asi ani kɔ na ɛkɔm ne asase wo so bɛba ɛkɔm ne asase wo so bɛba mia na nsan FKK bi esi yɛ awerɛ hɔ ɛnneɛma ɛkɔ so nkurɔfoɔ aman so wohwɛ DWTV a ɛnneɛma Nyankopɔn ɛfiri aseɛ ɛyɛ ɔsɛyɛ ne ho nsɛnkyerɛnne a ɛba ɛyɛ bebree nanso ne nyinaa akyi obi nte sɛ odogo bi kura ɛyɛ dɛn ɛnu abɛ obi susu sɛ gyamɔ de asase wei so ɔbaa no yɛbɔ ne ba so ɔmmra mɛdidi ɔnnom ɔnware ɔnwo ɛno ane abrabɔ no wawie hwehwɛ w'Awurade wo Nyankopɔn ɛfiri sɛ ɛnyɛ den ara ewiase wei deɛ akyɛ kɔ akɔsi sɛ deɛ mpa ɛbɛkɔ da wie da kɔ me bra me bo nyinara no de magye atoma hu ne sɛ ampatwere na kyerɛ me sɛ owura ɔbɛba owura Yesu ɔbɛba enti ɛsɛ sɛ deɛ me yɛ biara no me ya ne kwan so na me deɛ ha me kɛse koraa ne sɛ waba asase so a waba bɛbɔ bra
dia wanya nyina wa ha no na da wo be wo yesi gya ne nyina ye den egu ha emfa hwenko wọ́n sẹ́ di adé ní ti nti bíra mi bẹ́ bọ́ ẹ̀ náà nfaso ẹ̀ bá aṣọ ní di ẹ̀ wẹ̀ nfaso ẹ̀ bá aṣọ ní di ẹ̀ mi di yẹ di ẹ̀ mi num ẹ̀ di ẹ̀ mi nya ya mi de ẹ̀ kata ama de gya so ẹnu ní nfaso ẹ̀ wom ní titiri ẹ̀ wom ẹ̀ yẹ di ẹ̀ mi di bẹ́ sum awurade nyanko pɔn ẹnu ní kẹsí ẹ̀ wom eti yẹ nyinara yẹn transe na yẹn nwene ní yẹn fi ẹ̀hún mọ́ sabarima Yesu Kristo yíyẹ because ẹ̀bẹ̀rẹ̀ nyẹ dẹ́n ẹni hó bìí mu ọ̀dọ́fo a wotie mi náà nọpẹ́ yìí mi mpa ibọ ni sẹ Kristo ɔmfa ne nsa ɛnkan na ɛna anɔpɛ yi nsakraye bi nkenya foforo bi ɛmra efisɛ April wei no ɛyɛ first month of the year yɛwuram according to Esther chapter 3 verse 7 afei ni yɛhyɛ afe foforo ase nhyira yɛ dɛn ɛwom adom ɛwom misire Nyankopɔn sɛ ɔmfa na adom ndom obi biara a ɔtie me adɔfo no yɛhia mmoa a yɛbɛtumi de atena fidi kɛseɛ yi so ayɛ dɛn akyɛ ne yɛde onyame nsɛm a ɛyɛ koro gyen undiluted preaching yɛbɛtumi de ama adasama to obi biara ɔwɔ mmoa biara no yɛ number 0242 10 91 52 wofrɛ yɛn a wo nsa bɛka yɛn woyɛ mobile money yɛn nsa bɛka obi a ɔwɔ mmoa bi amfa mmoa yɛn ne yɛntumi nyina fidi kɛseɛ yi so nkonkoduru awieɛ mesrɛ Awurade Nyankopɔn ne nhyira ɛburu nhyira nyinara so ɛde ma Virgin Television adwumayɛfoɔ nyinaa sɛ Awurade nka wɔn nyinara ho na ɛda atemu da ne bɛbɔ mu no yɛne wɔn nyinaa bɔ mu ayɛ dɛn ɛto akɔ akɔhyia Awurade ɛwɔ wiem nti mesrɛ wo ɔdɔfo a wɔte me nka me mpaebɔ no sɛ Nyame mfa ne nsa nka wo Nyame nyɛ wo yie na ɔnsiesie wo ne ɛda wakoma pono so wɔ biara no Awurade mmɛmmerɛm ɛma wo werɛ mfi da sɛ nɛ yɛbɛsane ayɛ dɛn ahyia biem 5 o'clock bɔmmɔden a na kyim wo TV no na fa to Virgin Television efisɛ hɔ deɛ wamfo afidie anto a wohwere nneɛma bebree nti bɔmmɔden na fo afidie no yɛ dɛn ɛto hɔ nom memfiri studio ha nkɔɔyɛ mewɔ hɔ nom mesrɛ wo abɔmmɔden na frɛ me me line ne yɛ mmienu 0242 10 91 52 anaasɛ 0550 200 8 11 ofrɛ me a mewɔ hɔ metwɛn wo mɛgye wo so question biara a ɛda wakoma po so biara no bisa yɛbɛ ansa wo kama yɛkyira kwan the word of life 7 day uduru adaesu a opposite waterworks onsa bɛyɛ dɛn ɛbɛka yɛn uduru takorade a ɛno nso yɛwɔ anagye uduru agona nkwanta a ɛno nso yɛbɔ hɔ ɛwɔ Roman school mu hɔ nom a ɛhɔ ne yɛwɔ wobɔ mmɔden na woba a yɛne wo bɛsua deɛ akɔ yɛnim nti mede wo si a me ne wo ɛbɔ mpa yɛ sima baako me bɔ mpa yɛ mu obi biara a wɔte me ne sɛ ɛda nɔpɛ yi Awurade Nyankopɔn ne nhyira ɛnka no obi biara ɔda yareɛ ɛmpa so Awurade onyini mfiri mu ma me onyame doma yaresa ɛntrɛm fɔ ɔman Ghana onyame no korɛ ɛntrɛm fɔ ɔman Ghana ɔnsiesie obi biara a wɔte me ne na ɔnhyira obi biara ma yɛn de dɔba Christ Jesus Nazareth ne de dirim mpagya ɛntɔ obi abrabɔ so wɔ Yesu din mu nti amen Awurade nhyira yɛn nyinara yɛwɔ ne da sɛ nɛ nti bɔ mmɔden a ne frɛ me wofrɛ me a yɛbɛdi nkɔmmɔ ne yɛda wakoma pono so biara no me ne wo bɛyɛ dɛn ɛbɛkyɛ obi biara a wohia mmoa ɛwɔ Awurade mu biara no bɔ mmɔden na frɛ yɛn yɛ line na ne yɛde ato dwa no egu screen no ase wobɛhu fa na frɛ yɛn na wobɛyɛ nhyira Awurade dom ɛnka mo nyinaa ho bye bye wonya memra na so amayne adona dro wonya memra na so Dasania ubeye adona dro
Achira nyame mayo Ranu baba brebe Achira nyame mayo